na brebia ye bebo pia obi ne ba wo nchen a o kasa de metia ne se dibi mamu dibi mesha dibi mawura me chia wo so ye so na se oji so enyeso bi saa no man na tete na mpanifo e ka saa de ye de yi na di nua do ne ba ye ntema na se because boni wi asempo de wo chia was morning no bi atwam obo okra okase good morning on tiase because bi na anapana no man koyema no but oba ya kan mamu wo chi obi onyanto bose agiso ya wura ya medehie ya nya do ya adwe na wusi ye buru ya konto sabi konto the way be sia agiso kura na chite se ye do ye ho ye wo mere mamipa dibu mamu dibu mesha dibu mawura na kasa bi na chire se mit chanso na mo hwei ene ya sa ba panyin de bisese ho nana eye panyin o chirechire tiche bakwasem mu edin chire mu nana eye adwuma radio so o eye adwuma kumase ene hafo ne bro mantem mu o yin pakese kokoro man hene chiamen prekope nana akwaba negyesoɔ nana de emra na de oni ye dibi me sha dibi me awura negyesoɔ sha ni nyina da cho be chire ma chire nana ye otan hunu wiase obitumi tan obi na ntiase bi anim obi bra wo bono onimase eso be ka ho nsem nyina akọ wie wa bra obi anim de pese wo kire ayo otan tira obi aware no otan ne de tan no obi suku okọ no kekenti ye tan no abusuo no nyina tan no ye se asomesu ba no de okọ school daache obegina be nipa kese ntina ye otan nana mpani kase otan huna otan hunu pa ne de yi medase otan hunu te sabo atia otan hunu le hu te se aboatia o kawa ya ne ni aduro otan hunu te sabo atia se o kawa ya na entai ni aduro obi abewiase onye nipa bi hwe enipa no ka se wonfa no nkokuna wonfa no mo sebe subon ka kura ntra no de ade abono ade ya me de me huna na na hoye mahikwa ya na wonde me na me ba bi kura me pese me hunu wa ya ode ya ze me de wonye me hwe na me de wono nko ade me huna ya na mbo fu pa wote huna akwa sa wuta ubi sa ta wu ya eye taya eye no kura tai e de ho eye otai hunhum eye baye na tiwumu ne bia na ye de hunhum no nipa no mu ene bia nka opese ofra kwan bi so na ogifiri ni nsem wo hunhum ne bia no no so nyame adum ni bi kura na hunhum bia ko age no otawu tisa boatia wo kawa eni aduro so obi bajo shebre onkra bi afiri wonsem obi jo onkra bi awa hawo etise konfo na sofo se matu baye obi tu baye obeku fi se baye no ye honhom kan nipa honhom anya me de bae ba wiase
wonni bia wodi huna de saa wonya bayfo honhom do bi simatu honhom oboa wata wunu ni aduro wata mi de sa menti ase o wo kofa aja mensan yire na mi hunu ye no mi de sanka men kan asem bia o efiri se mi hia wo saa no da bia behum bia na se obu afu wuni se me kwa ka kire wo bi o se me kwa yede yo se tinu afa no hotai na odi aja mensan yire ko dem no na wuni se wo ko bodwaman na nim se wo ko gu awade wo ko hia wo yede no na ade ko bo apayo mo miura mo bo apaye ani da ho mfom so bi ayankopon se ye we nu nyina na se won twiro wudi dada wa hwe ya ho ahom tienti won twiro wudi enyo wata hunu de ya binua adwuma kro ne nyina ye no wajane de ho no abegina yonko de kwasi de wadwuma de wo ye ntofom kra ana no sesedwa be num a obubo mu odi gu ha mesimi kofi aba ne ato saa wo ye mpaye sikwa ho asese a menso me de na ma ye kra obi misame enam senti ni okutu aduro kura bekum de wo ye adwuma ebia won kwaje hwe ne nyame na abie ni kwa ama no kwaje aduro bekuno ota hunu yekum dwafo odidwa dwafo obi a odidwa no wakumu ni adwadini si eto na de obi beba bekum timpanfo kasa bi asimi suro wuje mfite watahunu meyire no na sa won pami aka kire msa won pami oba timi ja ba ma timi ja wo ba enkotete ba bi ma obofuo bi mekumi kwa be abofuo bi akohunu obi yire no na hyehye na oba na okunu tie kura na oba na semi de anwumire bia bobe no so a ya na me ya manu na tija ho enti ya manu so anye so betimi akunu dia ene na nka no was no baby anso me bana ne nati onam tutuo no se wa me pewe so we oso di brantem na bete kodunu hase na o mema na kofite genti ana dadi ho no o so fitem ni punu wisi sa otoa ukunu no so wesi obi na tutu abo no dia obenya ware sa bema kwa donto fe tuo no dia akotewo edu ayumira mpa no obanze aja mensa na mfite jenum so de wo kan na akwa ne de tuo ni gina hwa anti wote papa kutujia no de kahu te wakumyo kana papa na befo oba na ware bofo no wo bokumyo oba ni kuru enu abefa no na we na waba na ba ma no awode no na oba na kosuja ba no se papa fagu jenum na yakakra na senare ya no vito se akoso ade msuro je mfito ija na ama obi ko fite mu ma me bo no tuo na me so ko kutuja hu na tei na me de me fahin we ko kutuja hu yeje ya na ama aja manu fite mu a me betu tuo ikunu ena asemi san ko fite je na akoso awede uje mfite we ko ade akoso awede amesra obi ntimi kasa bi wo aye kan asi ame wona ma waboboa no nti obi kan no afa ne se ya na nsesem asi kuno oba na kumnu kwa otanhunu na yo wale be ma na pe na anya no ansa me pe no so kota no mu obi kuno fe enye nipa nko na ta ne tie mu timo aduma nyina mu emoa ewo fie ni wiram etiwo mu weze da kurubia abirechie ba wo se sukom de no na wo ko no mu nsuo wo subonka bim na wo ya no se esoro ha de ya na mo akase no ba esoro ho no wo mu nsuo me de me yakola ene me tafetafere de wo fom ha bi oho tafetafere nsuo na won ko fa sibonie abirechie ba wo nsuo mu abayere
was I am no mammy nebana. Me did me and so come to me and I'm saying me by no so was a sa. And then see I ain't cockra 4 year numbi. And I want Britchie Babbage in a hand. I won't know. Never say Britchie Bawa now for or form. And I will jatani Sicily more more than the Muso Motifi. 80 more monum. The Ahuno Banibin a Britchie Ban, my very she was it the be a Britchie Ban Fiona or no was wrong. And a Britchie Ban, a Britchie Ban so from her. If you are a Tnequana for an answer equity. Tnequana for an answer at the equity. I never come back. And I see a young I've any beer bem. Nancy boss air combine didn't walk a Britchie Bashinari. Was here? Who are Britchie Bow when you saw the crowd? We are Bob Bonnie. We are man Boffa. Who no one a base of Fiumi. Who could do my temu she a movie arsenal. Ah! A Britchie Banzo, young I himself who are Britchie Bar. They want to teach now watching out to me, not Britchie Bay. Oh, didn't I grow on a day? A Britchie Basia just a bomb, Mr. Ya woman, a busumi in Siakura Minai. No fear me, you know, someone who can there, he found them Kushiawa. You could do what them. Sebastian, Fro, what bless you about one yet? You are Beno. Oh, what a hunu, what a nationary. So, senior, what dear, if you want any a best of mammy could do Matemo, she a Munasiano. Would be a ground mammy did Matem Nubu, what you mean, what I know, or pensionary. A British will be in an enormous new rasable. Me, mammy, I cannot have no cry, I won't know you boo and you. A bontin cry, who are bontin that won't peer that. A heaven and mammy Kushiawa, who could do whatever. Where do you say at home? And I tell me a bra, se bo who said British Benny for pay. And no, yeah, and I've been so about boppino, no, I call Yanny Bonnie. Now, more dear young go to me, you be ano, ya na ye. Send a control because you be so tea. And sure, none of her baby had the echo so. Sister Quabrafo. Oh, free all still free dance to call, or her aunt was there, as a ball. But I'm a country was there. A British banning tata or tata and I water who knew what it. A British banning before. Me num sure we had a Tiana who by a war so and a colaya basia. Who by a hand now and open search out colanunti. Or you will see a British bamasico baby. So was a boss warrior by man, one fan in San Count. Nanka, remember who say we are here, we said that DB. It's me try that DB. So who know what and who you charge you for? A tanya will be the time will be. So oh, Nipa Musa de Moyi Yao. Now me know Papa Nature Manson or Papa Nawu. Maybe a matua manson or so. Now do all who now Baba and I me Papa and now so what to a manson or so. Now it did Musa. Now you want to catch the neighbor crew. We drew baby knock of farmers and we need the ba. Or time media mentias here. So be towners, I won't tears here when you're in a bonnet. Nothing if across the town or tower, you what a hunu. I what a hunu. And when Uncle Paul called Rose crying, I'm in prima drone in your own, you have said what a hunu. What the mammy free them or about who Nadio will be a man yet. One I done a cockrambina but 23 moon or who are no who do a bayan walk a cannon sem. I what a hunu no tower. Will be better me about jet time now, the time will be no crab at 20 months one man. Nenny Parker on what in a baby. Every what a huna. Every what a hunu. Maybe the American said, yeah, TV, I see, yeah, mommy and entire hotel, Hunara Quasa. Hey, why, yeah, you hear now, Sika Botto in Ason. You wouldn't see any or soon Sika Botto.
usire sika ni sika wo bonata azo ze duku ne hemboto mu bibia nim enso nipa nyina de ano ato no so wo sika na de na kire se wo sika Uwadu babi ni aka sika wo se me de masisi fie bebre wo sika wa hina az masisi fie ya kan fie awo se adan ya ka da ya wo sika o nipa ni ani enim de ese ye yenim de ye nti de bia me ya mfumso akase Otahunu de obi ta otahunu anu ayesa aboatia unu obi kura na edi agura anu abeka jasom na kodane manso entu nya nipa kura na edi aguro so nipa tanhuru ben onu ate sa eyi otahunu ate enkosi ebreso anyame beso yo na nanu mtu obi awaye obata nyijamfo wodi awonko wodi na ye na wo hunu abakura ba onche ya na wo tantram no na wo trotro no na wo pampam no enya sa wati wo ye obi die ya onso de ebeyi medama se nananu mo ankan se otan hunara kwa bibi ne siye se nipa mpo afamu bi sa mo mienhwe de mo nso de ekowie ye enti emfa nu ahota wuru enkodi na wu na saa ene wuo ebeye nipa bia na dabi sese na ya da wase mit cha show na wo hwe se dwuma de yo fe de with my nse oba subscribe na wa like na wa share se nya otan a when you say ka be dey oba subscribe otan ti obi se men subscribe oh mit cha show no oh jana sem don't subscribe enti ayo otan hunu ya ko break aba mit cha show na wo hwe na brebia ya bebo pian obi ne ba won chen a o kasa de metia ne se dibi mamu dibi mesha dibi mawura me chia so se so na se ogiso enyeso bi saa no man na tete na mpanefo e ka saa de yedie yi na di nua do ne ba yentema na se because boni wi asempo de wo chia was no bi atwam obo okra okase good morning on tiase because bi na anapana no man koye ma no but oba ya kan mamu a ochi obi onyanto bose agiso ya wura ya medehie ya nya do ya adio na wusi ya buru ya konto sabi konto the way bese agiso kura na kire se ye do ye ho ye wo mere manipa dibi mamu dibi mesha dibi mawura na kasa bi na kire sen medafe metaka me madi bempa me sadia dodo ono je kasa sabi die no me menye sabi ni pisa ewo me aka kasa mu me menye ni sa lempani si dibi mi wo hina ono na eseke yesum no kasa dibim se ye wo hina saa kasa no na nka ese yesum no obia no obi wasem bia na ojo fun so tum pe se me ade am ye de ma anye ni ye madwane ato amapa o chew chew pa na kanfo kan dibim na che asem na awo kan wodi ewom wodi na ye nokure wodi na ese ye fa dibim wapa ne chew wodi bem na se so abu no hofo na se nipa bia so ono abu no hofo a ede na wobetimi dia aye no wo sira wo pa o na so mfa nchene ade aka nse so obu anu kumfo ne ekosan no se bebo ntuo ye nkoku no wonu obi akasa no pa o no wante ase a de aka wo kira ne se esi ekunu enti me de dibim yo hina ono na nka masum no ti bra me no kasa no aya de na ya me fe na mayemu mfom so ka krabe no mama odibem nkyea nyi so okure timi di fodie ba
Oja ekwore ni miura me mawachi o ya doku no yo me ekwore ni ndi azu ri doku na no ebe so mso na me se me ekwore ni edi se me chia na se wa me chia wo no pese oji me so ma me kra ba me ho a ajama chi o ya doku no se o Ose o no de obusia wo firi mu na hohoa wo de ahohoa wo ne nipa ahohoa wo bia nso nya otamfo bia ni ho be hohoa wo mpa cho te de America no obia ni ho ato nsanso okoshira ni busuefo da to nsanso okobo mpa papa bia mama na wokola atamfo koshira no nya wo beku aze ense de emigu amamtamfo seka onimi hia kwantin finu ntwam seka wo wutu obi agusa ansan bi da obia ni ho beto nsan koshira ni busuefo cha dokuna no aje so okwa no ahwa de ni awo wahima na uni hima bia na nso susu se oba bia wawo amane bawo ne bana nenti wo hima wo nkwala yesum no ne baba no kwa wade asekura ne baba wo amane nana wo ya okudonto ebi nana no ebi si ya kuronto ya okudonto ewase nkyea no sa okudonto no ewase Esre entimpani se nkyea ya enti obi kyea wo na wo giso a tene wo ho gine nyiso a ebe kire se woni ne obi utimi kyea na minu amachi o ya wodo wo se de wo giso no wasi agiso enti wo na wo kyea ye no ehye wunkuna se wo ho adwen papa minu amachi o ya wodo minu a na ho te sei nyanchi ani good morning no wadru no ya kan fo de wo chia sa wo nchia na panimu bia ni ho baje so free school ba good morning wo yonko ni hwan good afternoon wo yonko ni me mo ha wo ma ha ndi ko fie no teacher kura chia wo no wo je say good morning madam no asa bu mu ase mun hwehu munni mode no ansa mode mu ayese mfunchie no ansa mudi nkranim no ansa mudi nkranim ya na enkyea ayi wodo enti obi kyea wa tene ho gene so debem ekire se asem a wo kan no ewum eye nokure enti se me kan debem so debem akudonto ani nyina ya Asante fo onye so enam de jeje wa baba wo nkyea no so wo nipa ekire do a wo nu nuantem enti mi se me kyea no anye so ambato wa me nkyea ya nye nipa nyina akura ne tu nipa ekea mse bre ni adaje ba wo na me mo akye no atene ho no aje so ni me wasam na me nka ni mi so o ta me nkyea na wo ya ma Akan bia beto me no ntem ye ta asem ni enta nipa asem ba ni ye kan enka se madam fo ni nana enti mi ku nana hwe me mobro so a ende nana de obeka bi ama me wo ba wa asem nyeda wa asem nyeda nana beka na unipa du ande of wasem me da ase ya kodonto ya buru ya son se ni nyina ya nkyea enkyea nye so a ye kama hu abusuan ofiri mu ana feku a obi a okra ofiri mu ana ifi a ofiri mu ebi ofiri fie ya mema fie ana mpanyin fie nti ya buru ya obi ade ya mu o ya mu ni nyina na ye giso ma enkyea nye so no kire se ye do ye ho na onim ba bi a ofiri ana abusuan ofiri mu ana feku a ofiri mu se wo ye edwenani oye ekonani anase asachireni anase oye asonani sa nkyea nye so no meme ye hu sa feku oye den ofiri mu no na ye ahohoahoa
ɛma yɛn bɛnɛ deɛ obi hu a moi no atwam tete obi ka tete obi kyerɛ sika betimi a momenya ɔdɔ ne mmerɛ ma yɛn ho sɛ mmerɛ nko adeɛ a obi kyia wa gye so yie sɛ mmerɛ wɔ hɔ paa gye so yie na ne nkɔmmɔ na ɛda ase nana da bi sɛ wɔ ha nana sɛ ɛbɛ kunya deɛ a yɛwɔ mu kɛseɛ no mu ketewa yɛwɔ brempɔn ne manhene na mmom sɛ ɛba kasa deɛ a obiara ne panyin na ɔbɛto no nana bɛto mpanimfoɔ no sua a pii na afiri ne mpanimfoɔ hɔ nana nim de nana yɛ adwuma ɛwɔ radio so ɛwɔ ahafo ɛne bono ɛne kumase Asante region nyinaa yɛba nana nkyɛn ɛbɛtie tete obi ka tete obi kyerɛ abakwasɛm ne din kyerɛ mu kasakɔ bi a yɛaka a wɔnte aseɛ da nana bɛkyerɛ mu akyerɛ wo nana ɛda wase ɛne asɛm a wɔka kyerɛ ɛne afotuo a na ɛtɛrɛ kyerɛ no nana ɛda wase mete kyɛw so na ɔhwɛ ɛde n'adwumadie no bɛsi ha da sɛ nnɛ sɛ hyɛ na yɛanyɛ ne saa yɛkɔyɛ mmɔfra de na abɔmu ɛyɛ ayɛyɛ de nana sɛ mmɔfra anigyeɛ nkɔdaa anigyeɛ ɛwɔ abɔmu mu ɛne korɛ nana wotie ne saa ne wɔne kora yɛ akum nti ɛde show yɛ bɛsi ha sɛ hyia me mete kyɛw show subscribe like and share